Papa no nipadua yi a ɔde baayɛ yi, ɛyɛ Prophet Adona metie me nipadua yi na ayɛ mmerɛ, wɔgya atoɔ, ɔkɔɛ 3 days time pɛ wasan aba aba wɔpie wɔ Central Region. Ɔno deɛ ɔde baayɛ ne sɛ ɔbɛboa bibiman ne yɛhu sɛ bibiman nea yɛhu ne sɛ aborɔfo no yɛ bia na yɛhu no wɔ kyikyikyiri, nea yɛbɛtumi ayɛ bi yɛn na efi yɛn mu baayɛ, but yɛn yɛn ankasa no yɛn deɛ bi abere bia yɛhu ne sɛ ɛnyɛ ɛne ne yɛn problem, nti ɔwɔgya nipadua no atoɔ ba sunsun no akɔ akɔfa ada seven people aka ne ho a they are also, wɔn nso yɛ anyame baako baako seven ɛna wɔn asan aba asase so back. But apostle yɛ ofiri mu yi, wɔpie wɔ Central Region, wɔn awo no, ɔkɔɛ na ne sunsun no asan aba back. Ɛna baako akɔ pie wɔ North, baako apue wɔ Asante Region, baako apue wɔ Eastern Region ha aha, na baako nso akɔ pie wɔ Western Region. Pɛsɛ abɛɛ.